kwa South Mensinim we Pueman Temua. Wamo mine na adwumako bi honom na adehye a womo kwemu chese kwan a mining for now so ayi omadwuma no ensem fata ene nsu a womo nom no so mo de chemical say ho no ani wesu nti adehye no wonom ayo yekere e de atia mining adwumako no nipa wo kuro yi mu nkyeremu a adwumaku a etu fom agudi de wo fam poma mu no wo koya no wotu fom agudi esanse won amba nananom na nsokora mpo ambeda wo ho adi ambesere kwan se ehoyi ana se ehonye wo koya no nso nsuwansu eda hode wo sei ni nyina sei nsase ne ade a eha wo mpa eno nam so ma wo ye asomdwei oye kire kakra bi a wode ya manipa yi ahu se ne a ekoso wo ho no won ani nje hu eno na nam so ya UTV nsentwrofo chuben assemblyman na owo kuronum eye onu Nyamfo Yao Johnson o chire mu se mpanyin a na da dome mining company anu ya de ana wo fa kwati kwanso ya di se adwuma yi wo obosome kakra bi a etwam impo ma ohye a wosi enda ba bi a wo betu fom agudi ni nsu a eda ho ho eye hama be yese oha ohye se woja otumu no nipa yi anye sa di ma wo ye kura ma wode say nsu ni ade a ewo ho no chiremu a ba bi a wotu fom agudi nso na eben school pa eyi na wo chiremu a adwumaku bi a wo bundua a wondinde BB Lang Limited by disika beyese impemanum ohaba akone aduowotwe enum de bre ohene se onje na wonso dwuma wedi wo mantem won wonso ne awode boa puntu wo sa kuru num nen nanso ohene anso sa sikanum eno na mosoma osagefo amuetia ofori panyin a oye ochehene 2 Akyem Heman hene eye osaberema Professor Merikisi Opori ata adeso Akyem Heman yasamba bope ense yentina ho eme yenkase yemunyanka na yensa na ho eda opefe se Akyem Heman kwa pe eni kura ewo Akyem agua kwa ha esan ochi osaberema Merikisi Opori ata na no mo tuo papa otu sa obele crusade na illegal mining ti happen any plan the bet you can otu mi yesu say young fa galam say entity pro who the year say enam sa go do say say we hu ena ye de Akyem Heman man the gidi here pass enam so ama empo that it no of mom say ye hini osabele ma Merikisi Opori ata ah okasu ya tu de so say ye jina akani na akani jina akani da biya say ya bisa assembly to na Bra ni pay nin nsentwrofo tu anamonko bia ya fom agudi koso a eye sukuu bia eben ho ne ade ni pay te se wo ba no ofi ase san atuogu wiem se na ebe ya ebema nsentwrofo ye gwan nanso ni nyina mu no wode akokoduru ben ho kohwe nsu ni ade ni pay ase no the media for na eba ha na mo ba be hwe se de o gold no mu tu ba bia nsuo ni wo ene nsuo no ba bia ben o mu tu gold no ye duru ha no ma na krofo start ye ne ndo mama won shoot mienu na yeso yehwe ne yanyanti na ese mema na ewo mu ne ya kire se ochi ma ye hwe men se de na yesi yetimi kwaji tuo no ya de no mo hwe aban meboa yan aban omra no me san me hwe Heman se ya bra pa ya bra ya sra kuna ba mo wa so akra su den swa da nyame akiti brem eso mu nyina mu ta papa na chi na so man ta papa na chi na mo papa ni din kogodia ya frem so mu yesu oda Enuachi na UTV nsentwrofo chuben abankra chipanyin a owo fante akwa anafo mansinum ononyamfo entori ajaben na ode atugase ono so tumi kakra kura no obehwe na ode aboa ma asomdwei abamantam ho fumso bi kura ba ma yemfa mra ehye yensem yemfa mra ntonyeda no e complain say won abaye domifo fi won krom abaye road block wo Heman kwam chance one tiase am say one tiase on to omboase obi ani tumi so block road tis obi aba block road a the only thing say ye be ma police for nso so aba abo anti yemfa bibia nhye police for nsem Okay, Queen North